enchia se efi emergency Ghana TV e de kwama ye tiefo ne ahwefo anyina na nsia sanso de hyemu wa ha bi mobode na doma kan ye ho ye da so tenkwama moja edi emu afurisa ne abusua enenso enkomo wo honom ne nenkomo ne de ye maame bia ba bepie mu e wona na Krobea ni na nasem de bai ne se eye ono ne nua maame ba ako papa ba ako ne nua isode a adapa ayampia pa wo twabo no na nya asem ketewa afei so sode a no akwa ha akwa hye adwaye etwi ne to ase e de gu ne so maame atena honom a na asemi a ekosu ya na se ne ekosu ne bo enyo so enu nti ode asemi aba beda na Krobea se won wonom ka bi ma no se mpo waye ne nua ne bone bi mpo a no mra me pa ne chew na abusia ensem no ne bebre pi eno di etudwa me pese obeka me ho ne yakoti na afi ye ba ne yato ye nkomo twetwe no eso ni aba akọ aba yeah o to say yankopon adom me ho ye good odi de say mawura Beba hwe fa me fati saka metetafo fati saka bachon o tetafo bachon ehwa na ufri Beba hwe da bi u me ba say ni ba mikro mu de minim ho we ba asare ni me bachon na animu nchi ade ye wo ye ayi he ya me ye wo me onye hi Asante meye nti ba minua mo de na me maame de o mokọ ho na me amu de empanyimfo di wanim pachon empanyimfo de ne de omkọ ba asare men na enso monketo ane de ne amfa monko na ntisesi a won so wo ma won be da hu o munchi wo ba asare men yebekọ den ya yebekọ za okay eradi yakopo ne abuafo eradi yakopo ne abuafo yo nipa bibiri a omunnim o munchi ba de ya pre na pe kohwe nchi obi nso wo a de nti a won pese odo nso behunu kra nso ye bia de wonhunu ne de wate ye nipa bibiri o nso mpre mpese o mbe kokra ni nyina nso ka ho bi endi sese de tafo na de ada ne ukuro very good ena fati saka wasemo a ede waba yanim ha ewo afidie so no ka kire ye na yentie yo nana medas ya bi wano medas nana medatie fo mu tie ye nyina ase okay so de me kan metetafo na me papa sifi e wotafo ho na yetie na ade bi kire ma adwene esa ha me ba ese ma hwe ya me hunu ni yi ene se me papa ma me toso nan panyin ye ho e fe Mariama na bra ba ase etoso ena me bra me di na chi e wa firi baba etoso na me ena de odi na chi rakia na abaye edi matam eye made a eye me ya bet mintimi nya hwe intimi nya hwe wode ne ko police station ay moa Asem baba Dabi untimi mfa ne nkwa ahemfie moa ba ye ne di ese mi dwa atoa wo na ofre ne mame na wobusa ne nsem bi mame semaye ne bone a medwa atoa wo ama wapa ne kyewa mame semme fati saka semaye rakie saka bone a medwa ne atoa wo Nana Yaw Asante ama wad parake achewa mame ene se me bra me di nachi me wie school aho kire nti me koka akura bi ase wo si nwene so no batu anu awuram me koka ho da ku bi nso otokwa na me hu se me bra nam so mu ba obekura na se oba ene mpanyifo busa ne sa de wo so obefa ne nua ba akukuma se eye baba no be so me sa no de mba kuma se o de mba ye na de chen ya na o de me koto adwuma etimi sua de pama me pom me ho no anche bia na baba no e free toy eti na o ba be ma ye fe na Adam Isaka ena me hwe odo a baba ni di da na di kire me no a se me divert sa odo no e ma Adam eti na Adam no wo me maame ho e wa abu akwa ma ekuru ti na ku bi ye wo ha na bra bi di Adam achi de ne ba fi oba na me si nuoma ti me hu Adam na me yem sheme na me frɛ bra ne busa hanse ada akora wati waye obone bia na o si debi odi e no na me se me ba no no na ma na kunwa
na me frɛ me bra edi ebusa no kwan so no se akwada e won pe school won san enima hunidie na sa do be school exam say ba no be school na e de exam hyehyɛ so a wani first ya etese nya adwuma wow am say ya kia na me bra so faate je ne bag ne si o ene da bra na se na bra no ko eti akra na aba me nsam JHS 1 e wo SD maybe yet enso yet SD kwan so JHS 1 na o share no ya na me share no Sam na wo wie school o call class wonya class ko Sam na free education man nana me na titi mo wure chi plantain chips de hwe akra na ma ni wie cast wow ye wie dan no ya chede court wa chedan no bet me de me dan mienu e ma han e de koto bank me de ma kwala na de koto bank ena mia na me call baby o ton form so no koto form so de bre akwala ma akwala no feeling no de koi itita ma o wie cast ni ho no di mate into ohunu ka atwi ena okọ boy school here wo mampo mamtech nana me be ya wie school 4 years mampo teacher training na ewo ho no akwara timi akọ school awie mfie 9 akwara timi aban kra postu no kwase de atwa misie me ba no kwase de atwa mu ya isie me ba ya postu ni mpo debi what eti metia no eye yawo na de mabetra ene say me wo ho me kura na nka tafo hini ko be chimi biem chese na minim se ye be minim dase ye be ye yi aye kochia nana eti de me ko ha akonwa wo no ho no sister ma faati wakona na mo ho ena me say minim se ye be sie furu no a eye na sa asoso de se ekono ho na me ye ko sie no akoda no kurum nti ena man ko ho no se hwe Dabi ye nkochia nana ena ye ko ya ye ko busa na kire se ese me beba community center ha 5000 se me de dana wo street so atimi block so ye yi wo feature baby kwa na eho nya yi a 3000 se so me wodan na me de dana wo mu dia ene mintunsa ti ensa tuo no ye 5 akaka na 600 okay ena me de ma wo kasa ne nyemu na me nua no aba me ho abebusa me se watese me bebusa wasem na me se di asem a rakia no me bebusa eya maame ko papa ko maame kro papa kro me papa wa won nchen maame kro papa kro me ba me hosan kan bebusa wasem na se ma di asem ai wona wo se wo bade da adam wo fie ha no saa tamu na me nyanko tafo ahemfie ho enko hu di etuam etu okan ya na me se oh Dabi eti apino ba ya no a wo betre me no mama ye ko ho no ma se akura no so wo no nsam bebre se me sa akwaje community center no a minyam wo bi enfiri baby akura no so ne dan akura ne dan maame me ne change dan eti oda me dan ayi ntimi me de me ne de ne ye de ma no ye pie ni asa ntimi bie na me se ato de eden enti metweme no ma ba ko afiri akwara ne danum abeka me de no ye ne da no edanum me man se mama yesuro na me se ebe du bebe ebe fa ebe de dandanum enti apindo bai obehwe no se Dabi sister hakura compound hakura betimi ade dan ha ombebo tent what say yebe de akura no ufie ho akwada ono nso ne papa frifie ho bi urade mo amu nua be ma na ne ba enti mu nyina mo ma abusuafo mo amotemenka wotafo a mu nim asemu bi no edu se be fra mo frɛ ade a wo chese atani wo otadi matem mimi ti wei me ya abomu amana adwonso aguma abomu mu da abomu ayedie me na me ka kire wo me bra ne huye wa kwadua ya pa ne to ase amana kame wu me fa ne se me nua
eye dan ya me bo so mpa ye say da ko be nya adwen sacha na mom de e kono se ma hwe ya mewu eja me ma se ma hwe ya mewu eja me ma mi ndi me mre so aba me ntra ho me so mi ni ba bia asem ba da bia busu eso ti na me dia me da wo no atanie na ogina ho di me se me ensawo na me pe enu nti na me se me de da adam wo fie ho no me masha akwala boka nana tofia akwa mo tofia akwa namba mo fre tofia akwa be onima akwala ni nimme akwala ne sisi ne chisei fi ne chisei eko kan ne sisi chisei dade ehwo dade ehwo doctor so be oye no operation obeje 350 million tofia akwa ne be sam no oye program bi this is my story tofia akwa ne ma ye akwala no operation dia sama make tofia akwa ni na me akwala me mani da so se obedidi ne bi ka ma be ko fedi no na so wa free me se me frata uja on mo ka cha me se me nsa wa me pedi nti na me se ne da akwala no ofie ho na uwie mu nyina di matem nyina wie ya akopa mo ntuma abetana tena se me na apeso di matem te so ni se di matem a ukuma ni mu ase a enko ba bia obi enya ohwe enti obekoswa na minim ebi akoma nso nim ni wura ebi ana dako afame bone enu nti na media medam enti yende da kwala no ewu fie ho yade da no ko ka kire nkonwa wura ne se so de akonwa ne ba obese se agu ni valanda atum ena akonwa wura no nso onani ede no se so do nsa kama akonwa ba akora mema police fo abechew enti wa start ye se adenti na wo be de da akwala na ofie ha na me se ai ma won tafo me pese be busa nana Krobea se wo won tafo obi mu ofie na so obi won tafo na se ye be fie ho a ye ne da nipa na ofie if you ne da nipa ye ne da nipa no se wo won tafo wo ba yare enti umpene asema me kana na nyansam ketu o nyansam ketingeti o ka me metra o di matem na misumi bie man nam ka kye ne se be ha no a onfa nkwala wo hu se efunu na ba onfa nkwala no enkope ba bi ntena na ye wia wa ba fie sister is aferi obedina ye fie junction bi so odi matam papa oye me papa nti se me hu se em se o peme kwan bi de mafa so nti se mo twene ba na obe kire me atani no odi ye me odi me no o ta di me no o me kire mase on kire mase okay atiefo ne fati isaka ono na ewo yenim ha enti akwada na ofiri mu no on de obeko JHS no obeko cars ene mamteka okoye no eye wa wuti ho ya esa woje wo bra ne ba yesa wa wo ba na unua ba no anyanyam bia wo how be pa na fate wo ne rakia no ewo problem be na naje so oba na obekere mi oba na okere mi na se me hu for ade amaye no a bepa ne cho na me makoma mu de menye ne hwe enti nyina so be na otumi gina so kopa ne to adwaye tiawo gina so ba be di watem ewo moa mu fie de ani nyina so minim da ku bi me wo fie ena me bra etie mu fati na me se bi pie ba na me se bra ade se bra na me di mirika me be gina nanim ena o sa de mu ko ana na me se da bi o me kura me hu ni no wo se ne wo hye adwaye ho o pa ne to ase tibi ko gina adwaye ne kwana nto duro na me se uzi o twa na ne na me se mayode ho anu a pete me nsa no hye me fom wo bu mani chie ehwa na mi di mirika maami bi te baby amete ne ye fom ho e fa nante akue firiye mi di mirika ko akue firiye ho na se nante me srew minua ba wadamfo no seni wa ye me srew ene ne kopa ne chew mame se ba ni bibia me pa ne chew mame me srew ena
maame na anya na sokra no se be sen me yenko ti e ba e no ofre no so wunim sa de na wa ye no pese okun nua no o se me nya ne hwe na se wo boa wa ye me bibi wa ye me bibi wonya me hwe kura nka bra ba ho obebo wa ye me bibi me be kan oso wonya me hwe ena me di oso wonya me hwe bra so ayi me bia me pem baby tonight eni bosome ko bosome mi no na ye me se malaria me so ai Central Hospital na me ko ni age mato ho na me ko ni age mato ho kire ni obi betiam na so sa de na wunua ne ye no duabo enti yade ane cheme to ona afi mintimi tese mintimi tene me hokora ena madam fu pe bi ye fa na adwoa free adwoa se me wo adwumum sister frisia ko ye sister fa ate dada mo ntimi nya no hwe ko hwe se ya ampa frisia ba e no se ya ampa no se fa ne to kem fa ne come maame ho wonsuta me maame be hwe no mo de me tra kem omo de me ba no omo obi asome ha me na etwefom omo hu no yesi no odi mechi omo de me ba odi mechi nto de me twa akwam de foro car de me ko ye no o twa akwam se no hu ba ko a osuso omo de me ba se mo ka che ma so wo pa asem wa wunua me na me ka kira wo so wo pa asem nti e ko ye na sa maame no nso ene me ko ba nti maame no me ye ne ba prekope maame no nso de me fa baby so mo ko no so hwe me kura no na be 3 days na me ni di na me no munsu nti ese papa no ye ko papa no obehwe me ye so okotete aduru ena me ma no we ete me nchen nti yese wo ba de me tie ye ne so okasa na ho na di funu ambere mi ehwa na me da bench so ehwa na me bude me ni hwe papa no ena me hwe si me ne me bai penalty wo na efunu won hwan ena osi mawura hwa na do ba na me ye mafia na o Jesu no me se fra adwoa mo brem no mo ko fenti adwoa ne bra na ye dunsini no so yonko pa enti wono na adwoa ne maame de ne ko ho to ye no se papa me sister adwoa na de ne ba ayu no se ya gei di nyame do no enke di ne nansa kora kenye nyame do ena osodi eno ma ya wuro ho kwotete ni nru di dwale me go di obeye bia wo ye ti edi be se do hwiri kakra no na afi ase ahoma ya chechede me no ebi mo tete wote wo hwidie mu sa se ahoma bi chechede wo na bi mu tete enti na afi ma de me ho kakra enti ya kakra na me hwe me ba we yanim na mka chere se na obi bo ampisi me ka chere me afia osum mesi ampisi medi me so dibi ma mini o mama wan ba na me se ekwom dimi na nsani mi ni di ho asa na ye sofo na yere mai sofo bi so ete ho na yere asa na sofo no hwede no ate o se ura kokko dibi ma nini kokko dibi ma mi di bi e obi tutu aburu no ma frɛ no membi afei di o ye adwuma no hwɛ me saa busamba ne se odidi ya che ho o se aburu 3 days insu okra me no ena mbefi enti o ja me kwa mma befi no ka kira me se sa lady no onyame a obeha me enti mi hwɛ me hu yi me ne me manyina enti me bi suru na nkasa enti wo ye me kora me fi no but Asem fi no nti wokoswa Dabi ese me friend banyimfo ani abroso okay afi mi enhwe oba no wafrim yakwa akusie no akwada wotiti ubowirem plantain chips che de na fan kakran mana bewie college a obetumi aye adwuma kase maami na boa me sabe yafunu ne oyam de na nso wo kai moa unua be man de boa na ade boa oba no obetumi adi na wanya binsu ama wadi ye ka kire o sa oba ndie ni ku no de na ya akra no abrante eye dai na hwe sa
Fati. Adam. That's you. Adam. Otec. Who have you, Adam? That's you. Kafra. That's you. Kuse. Kuse. Abasa. Ate. Abasa. Memenda. Me ko presby. Na memenda. Ye kwaye wo kukum. Ahafu kukum. Nti ye bedroom carrier na me friend say honorable. Ene wan ko baabi a na o se baabi me hyedem. Ena me se bedroom pesuaso. Sa me kansa no na o se wadru he na se bedroom carrier. Sa me kansa na me ba na pia free dem ma be gina junction bi so. Asafo mana me no mo ti kan ni mu nyina ehu me ba no. Ye dru ho na me wevu no na me se ka me de mu bi kura ma wo. Ba free me bia me di si ye ne konanim. No se fa ko ma afiam am se mate. Me hu ne memenda. Wo se kwasiada ma afia no aduane nsi wo ye ta no aduane si ne ho no abefa. Okay. Na me denyame asesa ada no me ba no wa ma gi aduane no. Me denyame asese wa ma gi aduane because wo mo ye adwanyini nche me bra bi bra me nam bebrebe me nyesa me ntaa anwe meat sa ye de ye nkwan me ba no na be hwie firi me fridge bo no kura ma ya ka no ho sisi a wo de awi etu waka asame no aduane nsi wo se me se me ba me taaye enti me kwa yie bi na me ka kire ne se kwasia na so me sa kwa yie enti me afie yi no aduane me se me afie yi ano se adam waka no wo ma was wo muadi was ma waka no wo ma enti wukọ oba gas ni ebe no abi ama me frɛ yi ni ba na so mo bra ba no se debi me frɛ no ka be bedi ni dwuma wa amfa ko no kwasi ada no adwuada akọ adwuma aba anwumbre be no nwotwe me da ho saa no menya ko na ga bi ti fefe na Esther was sister ma Fati. Yes. Adam ne da wona wa ye mre no o kasa no ho a onti. Anam say adai. O say anam say esa kan wona mo fa no hospital. Na me ho ba bia be theater fu yi. Menya me ba ho no. Me bo mo fa no koma me. No so mi kunu kura kofa ka. O mo de na eko. Okay. Say ye betra ha ina ko na saba. Na Esther ne ye. Anam say Esther Esther fichu ehwa na be me bia gi phone afi Esther nsem se ma Fati esem o se anye yiu enam se de na anye yi e de ade o se adam film enni ye ntam hofo no en kese wo mo anyere me pa fa ma akose prage mu a em se kaka be bɔ me ena ye ko yampa hospital bi wo Abuakwa station wa Dr. Moru ehwo ne se obewuye nti mi wura mu a na doctor bi hwɛ me nam se doctor mpacho me hwehwɛ Adam wei no se tobo ti sa na dan na me ba ne dem ho ana na bra ni gina to hu se me ye Adam ho ana to punu no na me sun no mo o ka kire me bra ba ko se emfa body no enko ehwo ena me branch so yusu private ka no so kra no o ma me ntena mu bi ti me mfa me prage a me ti mu no nko na ye de me ba we tena akiri ena alaje ne drive car no ena ye de me ba Adam no so wa nti o me de ne share ti so no mo car no to form no me de no be bata me ba hu na me ba na jiri Adam mu sei ya ne afari ye de ne ko chefri Asem Beba Dabi nti sana ne ge bi na one ne wo holizi no okura Adam fon ne nkrofo frefre ena onua baako efe ne set efre lizi no sema lizi no be kan se Adam weidi mumusa ne soa no o ba Adam no ewu no ne mpena a ye fe ne lizi he
ono Adam ne mpena no ene ka kire Adam ne nua se Adam wo ne de yemusa kwan yemusa me ne so ano eno mu busa ne sa adan ya wo se o se me se me ma Adam nwale no ene ne ntena lizino na okọ o sesa ne nneoma wo bekọ no okodwale aba okodwale no na Adam didi okoba na Adam asensene da ho enti yemusa me onim se wodi aduro afra aduanim why ne nim se lizini se onu nim se wo ye sure se wodi ayi aduro afa aduanim because of say onu lizina pack ne nneoma se wo okọ enti Adams na poison sanity pepepe what enti mibusa no na omo ye na mse lizini kan sa asem we kire hwan o ka kire boy bi fe ne set sa wona ne kasa na set so record no very good enti ye wo hwa na media so omo frɛ na we hu se me ba yi hu se ne phone ne bra phone no ekura lizino no okoje eto okoje fu me na se mani asi abere ne bi ne phone kura na ade a mo ye ga se mani abere kura da ba bi kura Otec 102.9 FM enti ade achi na busuafo ye frɛ omo anadwo ne nti enyina ekohie abu akwa ho me ekuru ho ti omo so omo kohwe body no e de na hye fridge ena we nu ne koy ono omo koy no se oba atampa unko bi na se me de mintimi kohwe sa Adam ye de na to ayimu intimi nko no omo koy eto omo ko maaye no onua maamo onua ba Asem anuafo ba ko ye kokko ba ko yesundu no mu di nkomo akwara aduane atwi ne wona da hoyi akwara we de ye poison akwara nani ase nyina fifiri so na no mu nyina fifiri so we ye aduane atre ayi dabi we de enye bia we do o sha ye duro pa na me say we de still na Asem o mo ka no akoba na minimum mind na minim se wo mo ni mi o na minim so mo ne me enti yesa ba fi yesa ba atafo ye wo hwa na busuafo no ba ye se akora ni wu no mo ntia se ntumo ko hwehwe I'm so Otec 102.9 FM Asem Beba Dabi wo mo se akora wo na atete no wo nsam no wo enti yenko ti ye kon kem ena wonua panyi fe ni chewa akora ne de mu gu na ni ma se keke wu mu gu akora ne ni ma se keke hwan na e ka sei chewa na e ka sasa no Adam nua ba ko e fe ni chewa okay ye gu akora ne ni ma se keke ena me se akora ne de wonu maduro wadi ni ho bone wadi ni ho awu na se na wo wadi ni ho awu e de na be ba akora yi wona na fie wa wotie he me na nasika Krobea me ko busa sana na mame mame 20 cities bi kura nya de on for mame be chakura ni busa mame se me pe tazi anya ade a wo be kwa ko fefe ni ntumam eyi ma boy no wow be fefe ni ntumam eyi ma no enti me wono na na asa me nka bi because akwara no mame no nana no do no enti me nka bi nana no odo ne nana no chen ye ma no nti woni Adam ni wona na Asem no me kokoto se nana na Adam afama mi sika we de ma afama no me nka bi no ma ye de me na me ko na no Adam ye se Adam kaka wo ko reverse wo ko bo ni dem ni bubu ye ai na Adam akumi o me wo fie no frem Fatima me hwai ade Adam wie me ba na dan ni gu fom na se baba ade o meyama welodi meyama why meyama eno anu no wa mfini bi tie na mu kwan mu ko tie wa ne kansa na me yi anu to kan na me yi anu me kan afi na no ya abro me so na tese sa lizina sam o mu kan no wo magie di lizina se wo se wo mpene ma Adam nware no enti ono aboa ne neoma no a wokọ
ɛna Adam do de aduro afra aduane adi hey and can immediately alizine can asem we na straight to police station for her to be arrested immediately kire say oba won so o de yemfa ne se maami ma ne ba ne nware adwomponi wo utrim entu so betumi de aduro afra aduane amakrache no adi awu to aso nti no ma je adi o de asem we betwensem aba to aso nti ye call baby aye call dem hu yan se o mo de phone no kasa no de abeto manim wale beto manim ma adwene no hwa afi search no se ma fa atim sum wuti asema ni pa ko am se Dabi o no o se de no wasa amia so na ye hwan ne na ye lizine ne nti o kasa ei asema mo okay mo agye di afi no mo hweme se ti ne se be hwehwe mu no so mo ko na chese nam ho bebia na me befi ye befi no mo de mo sa ko mu kuru na me befi ti ebeka be na awotwe ama ya ye yi no mo se me nkofa akwara ne ntale dada ebi mra nana me ko ewe na me koto e o kofa akwara ne ntale no ade ewe me hu ne se ye taami ewu ahaban ene ya choro ensemi wo so famame ene hye akwala no empa ne bed no so da fom nti e hye ase wo hye ho nyene eti me pese lizini be ma de we beba mesramo kwadwomo ho wanya pictures no very good yani ready me pa mo chao in my hands aye hahan mienu eni kutame wo mensem hahan mienu eni kutame sa hahan mienu ekutame enye misusu sempo yene a yenim hahan no eye taami ewu hahan me na nakwadwo brenya no nim fom me na na wotete me enti na enra sa krache me frɛ ni di na tem no Otec 102.9 FM enra tiefo me frɛ owura bi edi na tem me manya problem wo me ka mu ma mani abre me ho me ya me ho hwie nya yie na mfita mu hwɛ sɛ kofidada betumi aboa me wo mazima tek ho na matumi eni agya kwa me ni jata ba kɔ baabi a meka sɛ nso na ye ni abri kosia lawyer bi dendende wo bi case ho na Ghana ha no ensem no bi areho me se nipa nya di ketue bi te sa akokwa no fie bi a ehonko na sabe wo ma wo mo se wo mo huhu mu ani no ehu nsem de fa won ho me nya be ma yes kan me wo sa akwa ne so eto de bia meni penhunu ne lebro ewo wabra bom na wanhwe ya ebem wasem na Krobea nyame ya kire me na me dia kye me ho ama sesei ede no me na ebre me enti no me na ede ebre me no the text message ya sa jimifo nde sende me no wo obi anyame yi me ho asem na dia afa me ho dia kire wo mo me mama ne na wo de sa de na hye wo hunti nyame dome wo wo me masem ne ho enti wo mo mama ne o first na abaye ne se sa no me na de bra me ni nyina me transfer ni nyina de ama wo de oma na msi nyankopon tua wo ka sa no me kro na wo ka ho asem no wonna ne na apem dum no fa ma wo ne oma ne wasifo nyina enti na ese me frɛ no enti asem na me ka na akofa sa de wi yaba kwadwo brenya no onam me na be ma ne ka se owu a e ma ne ba bia amfa ne nhye fridge mu kwabna kwa atia nti na asem odne ko che fridge mu kwabna kwa atia wu me na ne ka se wono oyira ne kwan ne ba asase so no ba asase so for a purpose me na be ma ne ka se
kade me be kan nso kra na mu odu no ene e menka bio enti sa hahan wei metumi a kyerɛw enioma be yese apim thousands ya sa hahan wei se wuhunu na kade ne de ka ho anipa betumi de aye nipa ye frɛ sa hahan wei ta me ewu. Even put the spirituality kura aside, the physical aspect sa hahan wei eye nneoma bebre me ta me ewu se me da sori anopa an empty stomach oba mi fia ansana obefro stairs a obetia me valande mu no ta me ewu ewo me nchen eja kwa minim de me kan enti me sori a on an empty stomach me papa CD ka mankwa nso a kire me se mini nkan no mu nsuo hye asante Krobea wo no ma manyina hodnom tenase enti manoa mi nsuo hye na masepe ma de nkakra akra wie no na me di nsuo nwunu ahohoro ta me ewu ahahan ho na mawe me we ta me ewu ahahan ta me ewu ahahan we wo we a all the time ema wanimu nkyere se wanyini ema wunyini ta me ewu ahahan we eye nneoma bebre okay ti yankwaso maame ukoko hunu sa hahan mienu we hen akurado fomase oba Adams ni fomase ho na sa hahan mienu nesa o hwe hahan ne so akwadwo pushi me hahan ni mienu hahan ni oba so a dia eguso eye dia o tre kra wasan bon dia o ya kwankyere ni ma gawe wa bon pa bede na awari kra yeye umu wa bon na o tre bibi nso na enye the correct spell emi etumi mean something different enti abaya akrokra o tre di ka hu wa ha no eye MARRIGED. It's just saying yes, spare marriage. You're just saying yes, spare marriage. And the second wine, first wine is spellings na my no. Second wine is MARRIAGED. And now you past tense of marriage. Say be a utmi di so a past tense no mpacha my colleague English teachers are more me. No, listen to me. I'm calling my colleague and my colleague English teachers momo me ebi a me nsua ankoho English mu no me brofu mu no ebi a me nsua ankoho ye wo past tense e de marriage ana enti aye marriage efia kosi Elizabeth eno ye first one ena second one habai kakra no eno nso ye marriage efia kosi Elizabeth say di we ye hwan din gani din enti na yei ehye fomu ase ewo wo ba ne mpa woda so tie me se me ba no kura wa huda eno ode awuyi eduru de din e be frɛ ono ane saman so mra mehwe bi eduru de din a ye be frɛ ono ane saman okay enti okohu sa de we no ene ye dai me kohu ye no me fa mane na so kakra ma me me kohu ye na abema bi ewu fie ho ena me frɛ no Samso wohu ade we wo sen an hwa na me frɛ fie ofo so obi a me hwe bi me mpese beduru ba me dem ho no na me yifiri ye me mpese beduru ba bi no ga na me frɛ no mpanyimfo ni obeka sɛ onima de we hu hwe enti obi a me hwe ena maye me di ahye yi mu a me di aba no de to so me nsa ebra akwasi ada no ye kosie me ba no ena me ye ma nse me kobi
ɛna nkro metra ka enu kura maka no kura tu yi na menya akọ se me de me ko bi enye ye kire no ma akọkire me baabi ayesie me ba no nti me nsa mechi mra na me sa mechi nti yeso wo mo ko no me nam fufuo mi no ko fra Isaka no abusuafo mu no munnim se eye me ba no e wo munnim se o munnime na de ye me ya ne se wo adwoa wo mo ka se ne o sanka ka se sister Fati wa ye odey Asem Beba Dabi because wo ye ne mutena fie o na Adam ni swa etu unnim Adam ennim me ennim Adam papa ennim ese so unnim yankasa eti se obi gu me hu fi a ese so otibi defend me ka se sister ne tia me na me kai no mo ka de wo mo say me akura we ya season Adam phone na won twɛn no obehu why na na ka say yi ese Adam na busuafo chebo ane sister bi e frɛ no ya ɛna om se wo bɛyi season Adam ne phone na phone we so wo girl ne ho ne mpana ne ho ɛna we kwaje enti we ntwɛn no obehu meba tobo ɔho te sɛ mawura acho me ho yem okay phone no ɛwɔ ho pachan wona ode unuane body na aka ho bi ne de kɔ mo kyere no da me na so ne de no koi ɛwɔ kaa nim pachan na de wawu ne daw na so pachan na wunsuro Dabi ade ntina na wunsuro papa fi so eminya ɛna na ɔte asenso na me ni asem nti oda me na asunya na me hu ne se wada take of time na owo ye nchen no oda the one nim city no sana na etia na ode da me na so je se asawa pena na hyehye ne hu tina me hu ne se wada ti osi edi ne drum mo kire wa ye twen ne by force a wan ka hwe no ena me hu se me nwane wu tina me nsu de na onuane fon bi di wo ho pa che de ne ko mo kire ho bae lady ne ka kire ye say odidi na aduane ni chi no sa na Elizabeth ne ka kire mo enti na me pese me kohye dem ho se ebi aduane ni si ho a aduane kora na wo die no esi ho a ba me wura dem na aduane bi ensi ho ti me ko enso na girl na pake ni nyoma esi student mattress bi si me brother ni o group nchen ti na nwumre na ye ko bae no na me ofa se o koja ye kwan ama ya ko physical de wa ma me esi ani aye hyehyeshi no o ka se ye nkwa wonim de besi wo kwan so ena me ka che me ofa se me pe me brother ne phone ena o se me de ye de na me se me mfa anye hwe me de be kai ne keke to okoje phone ni free lady no no de bre me phone ni na ye tu adwenehye ana se de esi ye ni ntie gya ba ko ma ge ono yam ti touch ni mum ni bedi me o ti ekodu fi na amanfo frefre so mu njindi se me brother na wu to mo be confirm ye fi me ho na me se ya ampa nti obi afra na ma pekin maka se e ya ampa ti ade chi Tuesday na isa ko fi ho mi wura me brother ne dem na nyoma na enwumre no Monday na enwumre ya pakese oni eye free dem o ge ne nyoma no we ye free dem o ena me bo me wo fa amane ena m ka che mam se ma enwumre ye bai na nyoma sia ba de chi ye wura ho nyoma bi ansensi ho to mo ma ye free lady ni busa ne se ade nti na wayi ne nyoma free dem o no se me ma me se ompini emo ni minwa be ma ne nti na wayi ne nyoma ena mma me ka nipa de awu awie no ena mma me ka se nti dadada iya se 1 year se 2 years ameka che wanyi unyoma nipa na awu awie no afi na obeyi unyoma wanka hye wanka bibia ti ewo fie ono ma ye kra omo se ye kon besine ye hu ge oni bi ade be chia me yesie me brother so Saturday na nwumre me ma me frege on otini kasa na okate no ye frɛ no wanfa ade chi Sunday ni ehwe ni mu so beba wambe yi no enti ye dai ena obi kɔ kase wo twɛn na obi hu osimi imagine phone na ta me ni ase enti omu imagine ebia na phone ni sika wo so me brother nso obi a on keep sika wo phone so ni ATM card eno no nso oni
on face count no obeka say Adam ma miska obeka say me dru fia me the best send o dru fia o the best send wampa so obi nko ade a tini ATM card no o ye adwuma o di ni sika gusun be sine kra o wuye ATM card ni hu ne card ni bibia ye hu ba da ATM card no nko aye hu nti mimi hu ne se o madwum ne ebia no mu se sika wo phone ne so nti no mu ka chem se mimi nchen na me hu why no anya ne dance ye say obi ka se twen na obi hu no ono ne te no obebo wo amane sister adwa ene sister ya no ono mo te card ni mu bi enti wo se hwan no ene bie wo no mo ano se phone na bedi ho na de twen na obi hu chewa ne ye Adam ne de ni nuaba okay na mami ebra ye de Adam call ayaresabia ye frɛ wo no omo se ye ka se de na aya akwada na ye na ba hospital doctor examine was say baby esesa nka aduane ne kofa no enye ho ne kofa aduane na amfa ho nti ekusi ne ho me kwan ena di kun no sa na doctor kai na doctor an confirm say bi aduane na wo die no na bi a poison wo wan kasa na ne ye dai ena sa lizi ebe ka kire chewa ne abusua no bi se wo na aka kire Adam se ompene mane nware wo no lizi no enti ono pake ne neoma a okọ na Adam de ayamhye ekofa aduro efre aduane ye den Nana Asante de tie ne se asam ne de mekan no kwere di mekan se wo mpene ma Adam ne nware ge o ka ne sei kire me mu mimi ko pepa me ma me ho akora ni ho kwa adwuma bet ne da no mu ye adwuma obi wura ho no aba eti sa lady no sa da no kura man kasa no hu me kura me beye nwu a ka lady no me hu na me hu ene kura ga no me hu na me hu no de ya me ya no me hu na me hu no me sa ho ye me hia me hwe woni mu sa me hu no kura ene kura me hu na me hu no ena be fra me ba ne se me be fie na be fra me ba ne se kwabena me be wu fie ho no lady bi hwa wo dem ho wono so was no lie kasa ni nyamu no na owo lady bi wo ho ni e wotafo otetafo no na wota aba ne ho na omu di huru no abema a wabro 30 years ko ayi 31 de me to be season say ma na ntwempra eti mi hu se enye sa ayi no frema no ena me yes sa no lie eti edi be na wotwe bi me sa ko ya me ko me ma me no na lady kro no a ena me sa friend was no lie ena me yes smart na me friend ma me bi wo mu fie ho na me won number na me say me bu so me be ya won kamo nukura nkyere me na girl no ne mpran na no say ayo wo hu ge wa pam firi ma hu ena me say hey ena me friend wo me friend me ba no sa me kwale me nim ge ne na ma me friend me ba ne bu san say wo listen wo ho no say an fa phone ma no so le phone ma na me say mawura me sro me ba no wo wie school die o ye adwuma de bai ni munye mian so obe wale enti me sro wote hen wo so wote se afedi ho baby wo firi hen wo so ye sefini so ye sefini enti ko fie na se me ba no ye bisaro na se o ka so obe wale wa ye ni mi ye be wo busua ho ti mi pa wo cho ko fie na na bro afi kura twem lady en fi me kan so me ba no so mfi na me so kwabena ade a wo ye sa one ge da sore na wan sore a kwabena wo be kiri wo so wa se ma ye mere eti hweye ana asema me kai na aba mu no senya me bɛyi na kofa no so no wo hwere ne nkwa na ye ge no a ka me de fa hen kamele fai ni fie wei na busua wei hwanba sehwino enye kru te se ya ka sehwi ati se kumase eye kakraka e free sehwi baby ani saa ekosi wo se kwadwo krum ehin wo free ka wanya asem enti saa na o ka kire ge no no afa me ho tan
saa me kɔ me maame hɔ kwa na ɔte sɛ me ne maame ne kasa me ye maame ne ho adwuma me pepa maame ne ho na ɔte me voice ɛne ɛwɔ mpi kura waka dem adana maame me maame wuye owuye na tam kɔ no mo se yentra se mo mpaye man saa me bra yare ɔkɔ ayare hwe ɛna me ni nua ya wɔ ha yi me na ba ha yi ono so ba atafo wa mabi misi ho saa misi me maame gate anu saa ne bo 2 no 1 2 kobo 3 no na mu say yes iwiase ena hotra yeah mete maame no aboboa no se ya de mensa asum mano ayi se ya mu se bodam ni ba hye ne hu no ma bebere fi maame no efie ni se yi ba ne hu no ma kosoro ye ti maame be to me ha ene me ka gate ya so na be credo na tum na me gina valande mu ha ana me mfa ha na me fa ha so no betwa me he na afi ato me ne adwenwen ti oba ya be dru se de bra yi gine hwe menim saa hwe menim se ya no adane ni bodani no dane ni no wo saa da no kura no wo sole e4 no wo lizi saa na wo hye dem ho wo hye bo ne dem ti wo sole ya wo ko mi hu wonna me hu se ya nchi akura bo me wonna me hu se ya eno ko eye me san ba so enti sese nsem mienu na wo yanim ha maami ya ankasa eni ni nua osese wa ye ni nua ne boni bia ye mfre ne mra o meka o de dwato abisi ye ne aye so ame apa de chew ne bani wu achi ne bayi nso enua baako ye maami ba ni nua be ma emma yesi ye fre onu nso chie wa ase ni nua be ma ne fon afri ne ge ne ho na sebe mpana twen mu se nipa kura awu a ne fon even se wa ware wu mpo a enka wo ho ukunu fon enya wo dia eye na busua na beje wo ba woni ho kwan se wo kura wo breki ukunu ewuo news e de kira wonten se wo ne be mate na wo firi mu a okokoba busua mane na wo busa ho se die inti na okoba busua na mane no se nka wo na onete e bia wo no okowuto a so wa yarebo nanso abusua sa de nsa eba wo oba no wanam so ba besew se ukunawu eye die ntia enti be ma fon bra wa firim enka eyire mpo ho na nka mbe te se mpana enti boni ayi wo ye ene sen se ye ko treten ne se ontwen no obehu edie no obehu dia wono de nam ka se akwada no dia dro poison no what about let's assume without admitting say get na the poison boy ne nso what about let's assume without admitting yensusu emien ka se no na ye no kre se get no nso ena dia dro gu aduane ma boy ni di wi because oba ubetumi akoka se boy ni nyewuo de wuo dia aduane ne tram no na ne maame ne se o ma ne nware me no na me se sa me ne o ma me kono ena odi aduru afra aduane adi ewu bra odi aduru ni afra aduane sa na wo ha adenti na ahwe ne ma ne di ada na ge no maame sa asem wi munye police case mi enche sa alizi no na makwa akosi efuro no wo ka me nua mo pa divorce mi nyai nyai adam na so de me ka e wutie ya okay nyai eye na Asem o ya make na obi free me free UK o sa na me pe ayi o mo free movie bi ahwe na me so mi data me so ya no afresim mam faati mati Asem o asi na me say e wo ho no asen ai da TikTok o say na me say de asi no adam say onhwe me woni me tenkwanta ya pa inti wagya me ho wo say mati say yes wo na pause no say na wo so wadi edi eno so sisa so tie fie no di tu kwan eno say wo tie ni pa cross hwe na wo se nya ege yi a enka nam no ko he
yes or buy enti marriage afia kosi Elizabeth or yes hwini ampa ti se kosi no se hwifoto mekai se hwi also ama kosi Liberty FM no opposite nini apanyini woman no wade police ni bi chei no to anwamo ama kosi no no ono so ton ntoma enti kosi no se hwifoto enti yi wo ye se hwini ampa kwame jema won aja kwame akwa me mawo ensemisa akwanya ade na apeso obisa maami ana aba no you akra mame na se na yen cheti for mutie nyina nsipim eno dana obane ka se ya aduane ma no na ne girl no e wo hobi bacha ya benwe onene wo na o fi hobi mo me ne kasa afo so no se me no aduane nti medie di se wo na aduane kura eja obefa kwa ese girl kura di biu wo ye aduane ne koma na wa se ni san me bacho phone wonim password aso the phone first time no using the no ni me brother password nti we ni buy na mambusa ne se only password ni free so and I say me brother asesa no because say onim ne password na mambusa se senka wo ye de ya ko besi sa password ti was the ne password ba ne password that no using for the knowledge ni na adeti amaji ba ko na mama yam no that's one ho pacho asem ne ba sa no na ye nyina ya adwen wo me brother ne so nti ye nyina ye wie fi yam no phone ne kra enye se ye ko na mekae na mkache mo fa se onje phone ne mame a enka ya adwen fi phone ne so mami se sisi obi ka se wo enamoso na ge na ye sade we ya obeje di so why there ya the question nim enamoso ena ge na ko ka se wo na wama krana ko deposit na gu a na otu ne ba be ma ne fo no ko tie ya ka be ba sei se onu mom na ko tu ni ba na fuma o ge ne ko tie ntia bibi se asia obeje di eja kwa me de tie ni se akwara no me de ne ka me ma ho se afiati we okọ ba bi etura me hwe no sure me hwe no kura na Adam no okọ ba bi etura me hwe no se eyemi benti wonko hwe ase no mfa piramere me hwe no eti asam ne de se woni ni nya ne de me kan yo me kan obi se na gen ni obi awo e na wo de ne kwa ye refer ma no se wo kura woni be ma fufo bi wo ho ni me ba ni oni ni nya na wo ba tana me ba no so wo kan asem no so me entity na meteye na mebisa again no wo se wonwo na me se akura eye kofi ene ntina metena ne so saa metena ne so na de ache na sa woda ho a me ne wo fa hene wo se ka ankofo me be isu na kofa lady isu a eja kwa me ka me fa hen fa na ka me fa me su obey afia ne na kuma na konda me fa na ne bra ire na konda oh amenya sure me bisa afia na ankasa so Dabi woni ne nya phone sun akasa bia me kwa minim ne number enye se me brother issue yi bai na if your phone bi de ne number my anka minim ne number na we so si ye no so unsa ne nya encounter bia Dabi eye no kra wamba ade be chia me yesi me nwa be ma me friend oti me ma me kasa no kate ko ye friend wan fa bi afi bu mi nya betuma ansa sa question ya ma me mere mu kakra tama boy ni wuye no amete sa voice ayiri wo phone no so na me brother bi so te one na one akwala ne te e wa abu akwa ho e na me frɛ me brother laji ni say on hwehwe again no no kan tell ne say me say on kana nuntum na me mani abre on kana nuntum mano me tete say o say me na yemisa me say akwala ni wo ni yemisa me na wanhwe ne se mani bere a ade a maye no eti medium se bra me bra ne ka kire no na adentia mu wo munya sa voice no se waka se prize na kola ne die na mo anyina so ma positive anche no bra on se ye side no mo ye muslim me nko ana ase me ko presby no wo koya omo mpini o me si we aha kwa me bo mu dwa me dwane adenti
wo omaka se minyai wo we ye say dey we di share na obi say o susu say poison na wadi no what we recording na be ma wo ho be ma ka da bi a oba wuntumi hwe ma me nkyerɛ wade bi ye nuanom sremfo enembre kura na neoma sesa ama bibi aye bibi ena nkramum ma kokoko nkramufo base ye yi a obi awu a ye fa dwene a wo ye be ma na ya akwara aketo akora obetena mbi ema mo betena akire ba akwara de me kan say here is the case obi accuse say misusu say poison na omadi o eya wo ba and the first nyame first am nyame po na bo di ma me wa fofio ofra o say mama ya aduane mame na wa nye akwara na meje aduane no nti wa meje no na we yesa ko si na me ma wo ho enti se mimi pushi na be ma ka kire me se minya ya mi na ko yembo wa na ya oba onye oba ono adopte no fa no se de ba who mamai mpanyimfo wo ho ayaka who mamai akra obusiafo why you okay hold am I okay me da say okay fa o questions asa men say mokodu ho na ge na be fa no ma feed am ho no mo se chi wo hu say mo ba no bi bia ye intact efie na ewura ho me da ba nwura dem ho pa so ye nya kwan anse chiwo no ba ade a me wo fa mo bisa ye ni Ghana card ni driving license ena ni ATM card yehu danyoma no ba ATM card ni pena yehu ena de wana eho sia ye me brother oyobi a okra ne nyoma yi nti no akra ho preko ti o se ma me ka si ekoyi na tare dada de ayem prapra ho preko ma ediku hu we ti yehu bibia ba ATM card na yehu o na mko hu marriage you know ena se lady ni be fa bibia me nka se bia wafa se bia obefa bibia wadi kan fa dada sikovie ko no na di kan pake nyoma eyi bibia freedom ti se ye wura honom na ye da ahaban ne peni ku hu ni ko yi ne ntare ye nyi bibi fufure mfi obi enti se o susu se ATM card na ira bia na afra lady ni nyoma na metumi aka ne sa ba bia nso ani ni ne ho akra me dase okay say mawura unua ba yi asemi unuanom mpanyimfo wo ho one rakia isakade do ede na anuanom mpanyimfo no akafa saa nuoma wo ya ekoso omu obia na obi di watem to that extent mane ya wo ya sane wo kasa free wo ya wo mu efiri wo mu adan na post station wo ho adan na ahimfie wo ho na ni nyina mu bia wuntu saa na mo no tena ho abi enko ba bia o adenti sesei enfa police station fa nko tafo wo de ne ko police station me say papa no be free papa na ye ninu no be free oye de papa bay ai wo say o nadanfo ye commander unua ne se nadanfo ye commander anti wo kwa wo so de ko police station kura ye kwa ase nkomodi de na na ada ne story me kai say bibia say ya na ye ko Morodwom police station ho na maame ba police ni ba o kan se bi che me ma me de yaw fo ko no na me ka jen say en kan sem sa watie wuwu de watie nkwade ada na wuntie wuwu de e se wutie me de eti ho no e na sa a police fo so sofu bi wum na wo ye police ni na o ka say yenko oni enyine ye ku ifie ho ena me se opanyi me yemfa ka ma se da bi oni ye fa fom ko yi enti wo ko ye o ko hwehwe ifie ho nyina na obu anefo sa ade na wo ye wo nyai na wo ya kwala ifiri ho no na sa ade na o pese wo ye no ujai enfa na menko wo se ni kunu ye tafuni me de ne kwa case besei police station de na masai masa Asem enti wo sesei fate de hia pa se yenya mawo e wo rakia ho ye de kan tie adabi Nana Krobea yes mon frère no na me fa me bayi nyina me ne me bayi nyina enya no na on hwehwe na komemu samaye ne bone a me gina wo ha me di dwato besi wo so mon pa ne chew ma me senye saa so de a atanie na wodi me no
mu beja me ama masama no eni duabo no osori a na wo dome me no mu beja me ama masama no because my bere okay the osia brefo Asem Beba Dabi Yagupo Inshirabo enka tete no na yese emuja emu edu sini nsuo ba sisi ya kwa mo se dia ne dia afra mo dia bi pure water afra ya de pure water afram enti moja emu nyedu bio yo abusuafo asem ne tentini ne tietie mu nyina na maami wabɔ ne tofa de a kyerɛ yɛn na abusua wɔso wɔnim ade kopɔte a wɔde ayi ne nua no sɛ wo tese utumi fiti prako pɛ wudi na tamenya wo hyeminti wonka wo na wudi matam twi wo to ase de gumeso onim ade kopɔte a wɔde ayɛ no enti ɔno de na sɛm ɔde ba nyina ne sɛ yɛn to nsanfrɛ ne nua yi ne yɛmsa no sempo wae ne bɔne bia no kɔne kotodwa anim no ɔmpa ne kyɛw sɛ so onye ne bɔne ene yɛ tan huna keke no de tan ne dia ene ɔde ɔne ne mma ɛhye ne nsa bibi to ɔmo kyeme bia to ɔmo ho a ɔmo busa ntabusua update bia ɛtɔ de fast story ho a me de ba down na afi wonso ohun asɛm no akwa wiemidin ade Nana Akosua ade pa hanso emergency Ghana TV mesra so be like na afi wa share na wa subscribe na do comment so ato comment section ho no ede ama me da sɛ na be sanso de ahyemu wa ha bi makrawa na madawase